yɛbɛkɔ Kwame Nkrumah Nsuapɔn no mu na yɛakɔ akɔbusa sɛ ɛde asɛm na asie nti a sukuu nkwadaa a wɔwɔ Kwame Nkrumah Nsuapɔn no mu de wɔn sika ebi tɔ Uber na ebi nso so de retwa bet yi. Yɛbɛkɔ hɔnom na yɛakɔ akɔdi nkɔmmɔ kakra. Afei wɔsoafoɔ abadiakyire yi a wɔhwɛ mmaa, nkwadaa ne asetena mu yiedie soɔ nso akasa ama wɔakyerɛ sɛ nkwadaa ahodoɔ a nnɛ wɔnom agye Kumasi mmɔnten so, Ghana mmɔnten so abɔ soɔ na wɔnom srɛsrɛ adeɛ no adabraka. Awofoɔ nom nhwɛ sɛ wɔbi biada mma taku anaasɛ sempoa. Na yɛde mo akɔ atenaeɛ hwɛ nkuraseɛ nkuraseɛ ne apaapamamuo so so atenaeɛ. Nnɛ wɔn ne Switzerland aban no akɔ akɔsensan krataa a ɛreba abɛpagya yɛn mmeranteɛ ne yɛn mmabaawa a wɔsom wɔ atenaeɛ hɔnom no wɔn animdeɛ mu. Afei amanɔne nsɛm mu. Ɛnɛ wokɔ Nigeria man no mu a, Nigeria man no ɛhɔnom nyinaa boto paa. Ne nyinaa no fa Nigeria man no nnwomtoni baako a wagye din, Osinachi Nwachukwu yi ɛnɛ wɔte nananom wɔ nseɛ do. Na Nigeria nnwomtofoɔ ahodoɔ bi ahyɛ aseɛ a wɔnom twerɛ nsɛm bi de fa ne ho. Abusuafoɔ, wei ne afoforɔ pii nea akeka asi ani ayɛ ne sɛ kaseɛ a baabi a wowɔ biara no nɔpa yi yɛreba ne yɛde aba abɛsom woɔ. Yɛn a yɛsom anɔpa yi, Nana Yaw Boamale bi abɔ gamene. Akosua gye w'akɔdeɛ afei gye berɛ ne nsɛm no yɛnkyerɛkyerɛ mu mfa ma wo. Abusuafoɔ mo akɔ aba yɛn nhyɛ kasɛ no ase mfa mfiri atenaeɛ a ɛyɛ ɛnne wɔn hwɛ yɛn nsase no mu adodɔdeɛ ho nsensem soɔ wɔnom atenaeɛ. Na mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwa fie mu a adehye wɔn wɔ Atwema Nwabiagya North abatoɔ mpɛsua so papa yi, ɔno ara koraa na ɛyɛ soafoɔ abadiakyire a ɔhwɛ yɛn nsase no mu adodɔdeɛ ho nsensem soɔ, Honourable Benito Owusu bio na ɔde ato Ghana ma adehyeɛ nyinaa anim sɛ mmara so sɛ yɛbɛsɔ aban no asene mu na nnua a aban no ahyɛ aseɛ sɛ wɔreduadua a ɛhyɛ aseɛ bɛ ɛyɛ ɛnnɛ yi ɛyɛ afe a etwaa mu no, ebetumi akɔ n'anim na ama Green Ghana Campaign no atumi akɔ nkan. Sɛ mɛka ahyɛ ne nso, afe a etwaa mu na Mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo yɛɛ amammerɛ ne amanneɛ a saa dwumadie wei wɔ ɔpaa ntoma wɔ Nkrapompene mantam mu yɛ a aban rehwɛ anim sɛ ɛyɛ 1.2 million trees deɛ ɔman Ghana ne ntuodo ne ne ntuasa soɔ wɔn bɛduadua ne nyinaa. Na soafoɔ abɛdi akyire a ɔhwɛ yɛn nsase anim adodɔdeɛ ho nsɛnsɛm nso de saa nsɛm yi to dwa wɔ aberɛ a Ɔkɔ aprɔbɔ kakra wɔ Ahafo mantam no mu na ɔkɔ akɔhwɛ sɛdeɛ ɛyɛ ɛnnɛ yi yɛn nsase no mu adodɔdeɛ ho nsɛnsɛm soɔ ne Forestry Commission mpanimfoɔ wɔn atenaeɛ no ɛsi di dwuma fa. Ɛhɔ no ɔsrɛ Ghana man adehyeɛ nyinaa sɛ wɔn nso wɔn nso ne nnipa yɛn nyinaa yɛn nsɔ aban no asene mu na yɛmmoa wɔnom na Green Ghana Campaign no a wɔn hyɛ aseɛ no atumi akɔ n'anim na aboa ama nneɛma atotɔ yie. Honourable Benito Owusu bio ne nsɛm a wɔde too dwa kakra nie. Yɛhwɛ deɛ ɛkɔ no a, target no koraa yɛbɛtumi a exceed. But yɛakɔ rounds, various nursery producers no, they are doing very well. Because yɛn kyimupɔ ne sɛ yɛn bɛ produce 50% of the seedlings target, which is the 1.2, which will translate to about 600,000. Nti yɛn ara yɛ produce 600,000, na other nursery producers nso ayɛ 600,000. But yɛn rounds a yɛakɔ no, we even exceed it. We are even moving around almost 2 million seedlings. Ahofoma a baabi a yɛde yɛ nhwɛsoɔ no a, ɛwɔ hɔ, ebi koraa yɛ ne sɛbi me tenten mpo ayɛ pɛ. Na ebi nso kyɛn me, ebi nso wɔ me koto. Dua biara ne sɛ nea enyi. Na so far rounds a yɛakɔ no, nnua no ɛyɛ yie. Nti yɛbɔ mpaeɛ sɛ Nyame nso bɛtɔ nsu pa gu so na saa time yɛ already atumi ayɛ yie sɛnea yɛpɛ no. We are hovering around 85%. So there are some few casualties who will fail it. But we want to get to 100, so around 85 is not bad. Abusuafoɔ, wɔyɛ mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwa fie ma adehyɛ ɔmo Atwema Nwabiagya North abatɔ mpɛsua so. Ɔno akorɔ n'asa so yɛ sɔɔfo abɛdi akyire a yɛn nsase no mu adodɔdeɛ ho nsensɛm so ɔhwɛ soɔ, Honourable Benito Owusu bio ɛna yɛtee ne nka. N'ano akyire ɛna ɔpanin pa a ɔkɔ Ahafo mantam no mu a Forestry Commission ɔhwɛ ano, Owura ɛyɛ Benedict Ntiamoa ɛso so ɛne Sompa kaseɛ ɛretwetwe nkɔmmɔ a wɔn nso so ɛkyerɛ ahoboa a wɔnom ayɛ ɛreboa ma ɛyɛ saa Green Ghana Campaign atumi akɔ n'anim. Yɛbɛsrɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ yɛn nyinaa yɛmmoaboa yɛn ho da no duru a, obiara mfa ne ho nhyɛ mu. Nyɛ sɛ yɛde seedling no reba ama yɛadua no na yɛdua wie a na ɛno ara no no. Ɛyɛ w'asɛdeɛ sɛ wobɛhwɛ ama no anyini ɛfiri sɛ wo ara woadua dua na woanhwɛ amma no anyini na next time woretwa mu wɔ baabi a woduaa no na wohu a sɛ awu a, mennye nni sɛ ɛbɛyɛ wo dɛ. Na deɛ ɛbɛyɛ wo fɛ pa ara ne sɛ daakye bi na woretwa mu na woahu sɛ dua no a meduaeɛ no nie, ɛno na ayɛ kama sei. Seesei nso hwɛ sɛdeɛ wiem ayɛ hye. Nnua a yɛdua yi nyinaa, ɛno na ɛboa ama ewiase no a ayɛ hye no, mframa bɔne te sɛ carbon no retwe ne nyinaa firi environment no ne mframa no mu, na kyerɛ sɛ deɛ ɛbɛka no ayɛ mframa pa. Mframa pa no na ɛbɛboa yɛn bɛma ahotɔ aba. Ɛno na ɛde gya. Abusuafo, Afo mantam no mu ɔpanin pa a Forestry Commission ɔda ano, Owura Benedict Ntiamoah na yɛtee ne nka no. Wei yɛ mmerɛ a Ɔsoafoɔ Abadiakyiri a ɔhwɛ yɛn nsase no mu adodɔdeɛ ho nsensem soɔ, Honourable Benito Owusu Bio kɔ aprɔ na ɔkɔpaw wɔn office foforɔ bi ano na na ɛyɛ Green Ghana Campaign no. Wɔnom ɛsrɛ sɛ Ghana ma adehyeɛ nyinaa nsom na yɛmpia ma no nkɔ n'anim. Ɛnora da na ɛyɛ Mmerɛnkɛnso Kwasiada sɛnea anuanom Akristofoɔ wɔn gyidie ne wɔn nhyehyɛeɛ mu seteɛ. Sɛ ɛduru Mmerɛnkɛnso Kwasiada biara no a wɔyi de si hɔ na wɔde akae ɛberɛ a Yesu Kristo ne ɔwura Jerusalem na nnipa binom wɔn de berɛ ne ntoma sesɛ fam na wɔn tu Hosanna de ayi Awurade ayɛ no. Na ɛno na ɛnora da woba Kumasi ne mmɔnten so ɔman Ghana fa na baabi adeɛ ne na agye ntrɛha papaapa nyɛ asɛm ketewa sane sɛ nnipa dodoɔ no ara de berɛ kɔ asɔɔdan mu kɔ himie Hosanna in the highest yɛ a na wɔn de yi Awurade ayɛ. Na ɛno no gyidie muo no Nnipa binom susu sɛ, sɛ duru mmerɛnkɛnso Kwasiada sɛ yi a, wɔn bɛbɔ nkwa apeapeaw, na ɛneɛ wɔnom ahwe bi paa fufuo deɛ posi muo na nnoɔma atumi akɔ yie de ama wɔnom. Na saa no nti so mpa kaseɛbɔ nsɛmtwerɛfoɔ ahodoɔ kɔ mmɔnten so ɛne Ghana adehyeɛ bɔ nkɔmmɔ bisaa wɔn sɛ aso mmerɛnkɛnso Kwasiada afe biara yɛdie yɛde kae mmerɛ a Yesu Kristo ne ɔwura Yerusalem no asekyerɛ paa ne sɛn na ɔmanfoɔ nom nkyerɛmu a wɔde maeɛ Momma yɛntie bi. Palm Sunday yɛnya firi Bible mu. Yɛbɛhwɛ no wɔ Matthew 21. Wokenkan wae no ara de kɔsi nkron na nnan no, ɔse na yɛhe leba osina na osia na ɛda no na Yesu tenaa afunumu so de kɔɔ Jerusalem na yɛde ntoma Yɛde nnoɔma yɛɛ dɛn? Ɛsesɛɛ hɔ na yɛde brɛ Hosiana Hosiana no. Enti yɛn no yɛhu no sɛ saa berɛ no, ɛno na tembea yɛduru hɔ nom a yɛde kae Palm Sunday. Palm Sunday mehu no sɛ ɛyɛ Yesu awusɔreɛ ne da na yɛde celebrate Palm Sunday. Ayi ɔma me ate aseɛ sɛ Palm Sunday deɛ yɛba asɔre a yɛde berɛ ɛba asɔre na yɛkɔ fie so a yɛkɔyɛ abɛnkwan ankasa na yɛadi. Palm Sunday yɛ mɛnkɛnson da. Yɛde kae Yesu wusɔre. Ɛnɛ Sunday mekɔyɛ abɛnkwan ɛne fufuo. Sunday yɛ ade a yɛde kae Yesu Kristo mmerɛ a yɛkyee no no. Nti Palm Sunday yɛde kae Yesu sɛ yɛkyee no no. Nti ɛyɛ Akristo. Abusuafoɔ Ghana adehyeɛ binom na na wɔn kyerɛ mmerɛnkɛnso Kwasiada sɛdeɛ wɔn si te aseɛ fa. Ebinom kyerɛ sɛ wɔn kɔ bɔ nkwa apeapea baa bɛ nkwa nyɛ kumaa na ɛneɛ fufuo yi wɔn asisim tintintintim ne wɔn atumi awe bi abɔ wɔn ho atɔ wɔn nom. Ɛno akyi no yɛkɔ Roma asafo a ɛwɔ Tasemanso ne Catechist Owura John Adair nso kɔdi nkɔmmɔ ma wɔde afutuo toa so. Romanfoɔ. Yɛ dwumadi a yɛ a yɛdi no mmerɛnkɛnson Kwasiada sɛ ɛnnɛ no. Deɛ nti a ɛma yɛdi ne sɛ yɛnya adom ne nhyira firi mu pa ara. Yɛbɛkae a, Abibire Akɔnkyene mmerɛ a yɛ a na mmerɛnkɛnson Kwasiada no, yɛkɔhyira yɛhyira nson so de yɛ nsɛnkyerɛnne wɔ yɛn moma so. Na bio nso no, ɛyɛ a na Yɛkae Niniwefoɔ berɛ a Yona keka ne nsɛmpa no, ɔman no gye too mu no, wɔn de nsõ srɛ moma so na bio wɔn san so fira ayitoma tena mu. Ɛno nti Romanfoɔ, nea Niniwefoɔ yɛeɛ na wɔn nu wɔn ho na wɔn sakyera wɔn adwene firi wɔn bɔne ho no, ɛno bi na yɛn nso yɛreyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛduru saa berɛ no a, yɛn nso adaduane akɔnkyene no a yɛreyɛ no, yɛde srɛ bɔnefakyɛ, de srɛ adom ne nhyira afiri Onyankopɔn hɔ nom. Ɛno na Ɛnnɛ da yi, Bible ma yɛte aseɛ sɛ berɛ a Christ ɔbɛkɔ Jerusalem akɔhunu amaneɛ no, ampa ara nso so wɔsesaa berɛ ne adeade dii n'anim de kae kɔeɛ de dede ne ahurusie kɔeɛ no, yɛn nso saa ara na yɛn nso yɛyɛ. Nea yɛte Yɛte ne nka yi yɛ Roma asafo yi a ɛwɔ Atasema so wɔnom catechist, Owura John Adair na ɛkasaeɛ. Abusua afei na wabɛka yɛn ho a yɛka mo sɛ ɛyɛ Sompa 93.1 kaseɛ ɛna baabi a wowɔ biara no abusuafoɔ yɛgu so a yɛde ma moɔ no. Saa nso so na kaseɛ yi ɔreka yɛn ho a Facebook ɛyɛ Sompa 93.1 FM ɛyɛ Sompa 93.1 FM. Sɛ woka yɛn ho wɔ Facebook a, nsɛm a yɛde ba yi nyinaa no, wode w'adwenkyɛ ne wo nsusuiɛ nom wode retoto hɔ nom a yɛgu so yɛde kaseɛ no rebrɛ moɔ no, yɛbɛkenkan de ama na woasan aka yɛn ho wɔ Sompa TV so. Abusua yɛntoa kaseɛ no so ma mo na yɛmfa mo nkɔ nwomasua ho nsensɛm mu. Yɛde mo rekɔ Kwame Nkrumah Suapɔn no mu na ɛfiri naawɔtwe a ɛtwaa mu no mu reba na ɛbɛtɔ dwa sɛ ɛyɛ nkwadaa mpempem akyiri mpempem a wɔnom sua adeɛ wɔ Kwame Nkrumah Suapɔn no mu sɛ Nyankopɔn amfa kwan mu a wɔanhwɛ yie a na wɔn antumi antoa so ankɔ wɔn anim wɔ wɔn nwomasua ho nsɛnsɛm. Adɛn a nkwadaa no dodoɔ no antuatua wɔn sukuu fees? Na ɛno mu na Sompa FM nsɛntwerɛfoɔ Pɛnsmadu Katare mmeranteɛ afeefee mu aduidui mu ne mpanimfoɔ akɔ akɔdi nkɔmmɔ ma ɔpanin pa a wɔn na ɛhwɛ ne amansan di nkɔmmɔ ma suapɔn no kyerɛ sɛ nea ama weinom nyinaa akɔ akɔba no nkyerɛ sɛ ebia Mpanimfoɔ a wɔda suapɔn no anoɔ no, wɔn tirim nna yɛ den boro soɔ. Nkwadaa no dodoɔ no ara kɔ akɔgye sukuu fees no afiri wɔn awofoɔ hɔnom a ɛwɔ sɛ wɔba na wɔba bɛtua. Na ebinom de sukuu fees no akɔ akɔtɔ Uber na wɔtitititi mu wɔ Tech ne ne mpɔtam. Ɛna wɔn a wɔn nso so no, wɔamfa wɔn deɛ ankɔtɔ Uber no, wɔde akɔ akɔtwa bɛɛte ama sɛ yɛadi wɔn o, Sɛ sika no ahyia o, sɛ afa he o, ɛno na ɛtwetweretwetwere wɔn bo a besi nnɛ wɔn ntumi ntuatua wɔn school fees a registration a ɛwɔ sɛ wɔn yɛ na ɛtumi ma wɔn kɔ wɔn anim ma mid semester exams ne adeade a ɛwɔ sɛ wɔn yɛ no wɔn ɛtumi yɛ bie no aka mu saa no. Na mpanimfoɔ kyerɛ sɛ wɔn atrɛtrɛ mu ara koraa ma Kwasi Broni ka ne sɛ wɔn ama extensions nom ne adeade a ɛyɛ Norris Bequin a ɔhwɛ ne amansan di nkɔmmɔ ma Kwame Nkrumah Suapɔn na ne Sompa Kaseɛ di nkɔmmɔ ɔkyerɛ sɛ ɛha adwene deɛ. Nanso suapɔn no, nea ɔwɔ sɛ wɔyɛ biara de boa nkwadaa no, wɔnom ayɛ. Nti wɔhwɛ anim sɛ ɛyɛ bere tiawa kakra a ɛwɔ yɛn anim yi, yɛ nnɛ koraa wɔn starte wɔn nsɔhwɛ yi. Sɛ nkwadaa no antumi antuatua ankɔyɛ registration no a, na neɛ Kwasi Broni ka no sɛ agye sɛ wɔn defer wɔn courses ahodoɔ a wɔnom reyɛ no. Mmara no kyerɛ sɛ candidate is somebody a watwerɛ wa wa register ne courses a watua ne fees percentage of ne fees a percentage of ne fees. Nti fiti February a yɛhyɛɛ semester no ase no yɛma akwanya aa kɔpem bosome mmienu ne fa seesei a seesei a next week yɛkɔ akɔtwerɛ yɛ mid semester examination. Nti yɛma obiara akwanya sɛ ɔn register ne courses na ɔntua the needed percentage a ɔwɔ sɛ ɔtua. Yɛama extension bɛsɛ mprenu, wo a woantumi antua no na ɛkyerɛ sɛ wonyɛɛ krado sɛ wobɛtoa w'adesua no so. System no kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ woantumi anyɛ registration no of wo courses na woantua saa percentage no a yɛkyerɛ no a, na ɛkyerɛ sɛ automatically no woagye. Na deɛ ada adi abɛda adi ne sɛ nkwadaa bebree awofoɔ no de sika no ama wɔn nanso wɔntua, wɔde reyɛ business, ebi akɔtɔ Uber, ebi reyɛ mybet dot com. Na sɛ woyɛ osukuuni na sɛ worekɔ sukuu na wo school fees a yɛwɔ sɛ ehia sɛ yɛde running school no na wode kɔ wokɔ wode kɔtɔ Uber anaa wode kɔ yɛ mybet dot com na sɛ ɛdi wa sɛ ɛno deɛ na ɛkyerɛ sɛ wo adesua no wonyɛ krado sɛ wobɛsua adeɛ. Abusuafoɔ papa yi wɔn na ɛhwɛ ne amansan di nkɔmmɔ ma Kwame Nkrumah Suapɔn ne din de Dɔkta ɛyɛ Norris Bequin. Wei yɛ mmerɛ a Sompa Kaseɛ ne no di nkɔmmɔ na na wɔrekyeakyea mu sɛ nkwadaa no dodoɔ no ara nea ɔde ne sukuu fees akɔ akɔtɔ kaa na ɔde yɛ Uber no ɔde yɛ, nea ɔno nso so de ne deɛ akɔ akɔtwa bɛɛte a sika no ahye muo no ɛno nso so ahye mɛ na aka ho ma nnɛ wɔn aba bɛduru baabi a wɔgyina yi a nkwadaa bɛboro apem Se yɛne mo rekasa yi, agye sɛ wɔn di fɛ wɔn course no. Yɛte mpoano yi deɛ na ɛsɛ anwea mu anaa yɛteɛ sukuu ho nsɛnsɛm a ɛgu so ara wɔ soɔ. Na nnawɔtwe mmienu ntam nie no na yɛn mmɔfra yi a wɔkɔtena akonnwa hyehyeɛ so twerɛ BEC nsɔhwɛ no ɛbɛda dwa sɛ school placement system no akwanya aba abɛda hɔ sɛ desuani biara yɛ ɔtwerɛ nsɔhwɛ no wɔtumi kɔkɔhwɛ ne deɛ sɛ sukuu ahodoɔ a mpanimfoɔ de no toeɛ no so wɔnya yɛampa so wɔbɛtumi akɔ bi anaa. Ɛnneɛ ɛfiri nnawɔtwe mmienu ntam de ba awofoɔ Abaatan ne nkwadaa deɛ, dodoɔ no ara so yɛ hye yie papaapa sane sɛ wɔ aberɛ a ɛbaeɛ no, na ɛsɛ wɔ sɛ nkwadaa dodoɔ no ara no, wɔn ankasa pɛ sukuu ahodoɔ no wɔtumi de wɔn ho totoɔ. Na yɛne kasamafoɔ de ma Ghana Education Service, Owura Mark Ofori adi nkɔmmɔ de afa ho ama wakyerɛ mu sɛ Nyame nokwasɛm no, ɛduru mmerɛ bi a ɛyɛ a na nsɛm ha. Nsɛm wɔ ha nyinaa no yɛ sɛ, ɛberɛ a saa school placement system yi baeɛ yi a wɔn hyɛ aseɛ sɛ wɔn redi ho dwuma yi, awofoɔ dodoɔ no ara ma dwumadie no ɛyɛ akwakyewakyew de ama wɔn yɛ wɔn dwene nneɛma bi ho a wɔn nte aseɛ. Ebinom koraa mpo. bi wɔ hɔnom a baabi a wɔde akwadaa no kɔkɔtoeɛ no, awofoɔ no mu binom asɔ nkwadaa no nsa kyerɛ sɛ wɔn mpɛ hɔ. Wɔn ankasa pɛ baabi a akwadaa no ho bɛtɔ wɔn na wɔn awofoɔ no bɛnya kwan asomasom wɔn nkakrankakra. Ɛno na owura no kyerɛ sɛ kɔba no saa no ɛha adwene. Ɛma aban no dwumadie ne nhyehyɛeɛ a wɔayɛ titiriw ne Free Senior High no nneɛma tumi gye si ne benkum so. Ne saa no nti no wɔrekoto asrɛ abaatan awofoɔ, ahwɛfoɔ ne nkwadaa no sɛ baabi a yɛde wo bɛto biara hwɛ sɛ wobɛtumi akɔ sane sɛ ɛberɛ rekɔ n'anim. Ɛberɛ no rekɔ nyinaa no so no na adesua mu nsɛm nneɛma reka akyi. Yɛwɔ obi wɔ hɔnom a, baabi a ɔno ankasa faeɛ no, system no de no ato hɔ, nanso so ɔse ɔmpɛ, na ɔkɔ sɛ ɔse ɛkɔhwehwɛ sukuu foforɔ. Ɛna ma mensan nka sɛ, yɛwɔ awofoɔ no bi hɔ ne adesuafoɔ no bi wɔ hɔ nso so a, titiriw ne wɔn a wɔpɛ sɛ wɔkɔ technical school no, wɔmmisa nhwɛ sɛ bi a mepɛ sɛ meyɛ eh, meyɛ bi a plumbing, na wɔkɔfa technical school bi a, though ɛyɛ technical school nanso plumbing yɛnyɛ no wɔ hɔ. Nti bi wɔ hɔnom a system no place me wɔ hɔnom awie no, na akɔ akɔdane asɛm foforɔ. Ɛna deɛ ɛtɔ da so ara na ɛha adwene pa ara nso ne sɛ, Dodoɔ no ara no, obi wɔ hɔ a sɛbi n'adwene ne sɛ ɔnim nyansa dodo. Ɛne sɛn? Ne ba no bi a ɔfaa bi a ɔfaa sukuu kɛseɛ bi sɛ day. Bi a ɔkora no aggregate no koraa no ɛmmu din, nanso so ɛsiane sɛ ɔfaa hɔ nom day nti na Nyame ayɛ no adom na wanya hɔ. Ɔnyaa hɔ wieeɛ ara putupru ɔse afei deɛ yɛtu akɔtena, yɛmfa sɛ sɛ Bantama na ɔte a ɔse yɛtu akɔtena Mankra nso nti monyɛ akwadaa no bɔda mfa ma me. Nhyehyɛeɛ no mpene so saa. Ɛna yɛwɔ obi wɔ hɔ nso a ɔdi akɔneaba saa, menyɛ sukuu, menyɛ sukuu, menyɛ sukuu. Wobɛkɔ mu, bɛkɔ mu, bɛkɔ mu no na wanya Grade nine English anaasɛ Maths na onya nine wɔ emu bi mu. Na Maths and English deɛ, sɛ wonya nine a, na ade asɔ w'adwene sɛ wobɛsan akɔ akɔ register wɔ WAEC. Nti kɔpem sɛ Asante mantam mu abɔfra biara bɛnya baabi de ne ama nwomasua wɔ Asante mantam mu aso aba pa. Nsɛm a mabobɔ so yi, sɛdeɛ ɛteɛ biara no, wode w'ani kyerɛ Regional Education Officer. Nea yɛte ne nka yi yɛ kasamafoɔ de ma Ghana Education Service, Owura Mark Ofori. Abusuafo, yɛmfa mo mfiri nwomasua ho nsɛnsɛm mu na yɛmfa mo nkɔ atenaeɛ a ɛhwɛ yɛn nkuraseɛ nkuraseɛ ne apaapa amammuo ho nsɛnsɛm soɔ. Wɔnom akakye. Na Owura Dan Kwaku Botwe yɛ mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwa fie ma adehye a wɔn wɔ Ɔkra abatoɔ mpasua so. Ɔno ara korɔ no ara na ɛsan so yɛ soafoɔ a yɛn nkuraseɛ nkuraseɛ ne apaapa amammuo ho nsɛnsɛm so ɔhwɛ soɔ. Na ɔde ato dwa sɛ Baabi a yɛgyina seesei no, aban no ne n'atenaeɛ no ne Switzerland aban akɔ akɔsensɛn apam a saa apam wei reba abɛboa ma wɔn mmeranteɛ ne wɔn mmabaawa a wɔyɛ adwuma wɔ ɛyɛ yɛapaapaa amammuo ho nsɛnsɛm mu no apagya wɔn nimdeɛ mu aboa ama nneɛma atu mpɔn. Papa de saa nsɛm to dwa wɔ berɛ a Na ɛyɛ ɔpanin a ɔresi Switzerland aban ananmu wɔ Ghana mmarima sei, ɔno ara korɔ no ara na ɛwɔ Togo, ɔno ara na ɛwɔ Benin, wɔn resensan nkrataa no na ɔne nsɛntwerɛfoɔ rebɔ nkɔmmɔ na ɔkyerɛ sɛ saa nhyehyɛeɛ wei a aban no ayɛ no wɔbɛhyɛ aseɛ de akɔ mansini mansini bɛyɛ aduanan mu akɔ akɔsɔ ahwɛ a sɛ ɛfa sɛ ɛkiridi mu a na wɔatrɛ mu de afa ɔman mu no nyinaa. Na yɛwɔ Institute of Local Government Studies a a wɔyɛ mpanyinfoɔ a wɔakwadare wɔ local government system mu. Nti mmra no mmra no wɔkɔ kɔ kyerɛkyerɛ wɔn adeɛ, wɔn a ɛwɔ local government assembly hɔ no ɛyɛ adwuma wɔ hɔ ɛne wɔn a yɛato aba ayi wɔn nso a wɔn nso ɔne wɔn ka bɔ mu no. Nti deɛ yɛayɛ no nnɛ yi ɛyɛ support a Swiss aban wɔde ba abɛboa na saa adesua Borɔfo yɛbɛka no capacity building, yɛbɛhyɛ wɔn nsa pon so wɔn den na wɔn ate local government adwuma no ase yie na wɔn atumi ayɛ adwuma sɛ local government hɔ na sɛ yɛtumi yɛ adwuma no yie paa ɛma nipa tumi ka sɛ o mete aban nka aban bɛn me me so mebɛn aban ɛhɛn because ankorankora biara unit committee zonal urban council electoral area ansa na assembly nankasa no adwuma ɛsɛ kɔ so nyinaa bɛkɔ so aban bɛte deɛ ɛkɔ so wɔ fam. Amanfoɔ complaints deɛ wɔn pɛ sɛ aban yɛ ma wɔn sɛ ɛbɛyɛ aban nso design program afiri soro aba a asɛmire no aka nso hyehyɛ wɔn mmra wɔ hɔ no a wɔn bɛyɛ deɛ ɛbɛboa ama nipa no nso ɛho atɔ wɔn. Ɛno ho adwuma na ɛnɛ Swiss aban ɛreboa wɔ sika fam na yɛafa assemblies bɛyɛ aduanan, 40. na yɛayɛ pilot anaa yɛka sɛ twi hwɛ biribi saa na yɛahu ɛkwan bɛfa so atrain nipa no bebree na yɛhu sɛ agyina yie a na afei deɛ yɛ roll out akɔ all the other assembly. Abusuafoɔ, wɔyɛ soafoɔ a ɔhwɛ yɛn nkuraseɛ nkuraseɛ ne apaapa amammuo ho nsɛnsɛm so. Ne din de Honourable Dan Kwaku Botwe. Ɛnɛ wokɔ. Wokɔ mmɔnten so a, yɛtaa hu nkwadaa ahodoɔ bi sɛ wɔnom agye Kumase mmɔnten, Nkran mmɔnten ne mantam mantam ahodoɔ abɔ soɔ. Ɛne akwadaa baako ɔtumi yere wo te sɛ deɛ watɔ n'adeɛ na wontua ka. Sɛ wode ne sika bɛma no a, woamfa amma no a, ɔnyɛ nya wo. Mu bi koraa tumi te ntasuo gu wo so ada yi a, ma no sika mfa nkɔtɔ aduane nni. Na ɛno na ɛnnɛ yi asoɛeɛ a wɔnom hwɛ mmaa, nkwadaa ne asetena mu yiedie soɔ. Wɔ soafoɔ abadiakyire yi a wɔda no Lareba Abudu, wɔde kɔkɔbɔ ama adehyeɛ nom kyerɛ sɛ hwɛ, Ɛfiri nnɛ de kuro pam no twam no anuanom akye no. Ne nyinaa ne sɛ saa nkodaa no a wɔnom agye mmɔnten so abɔ soɔ no a ɛyɛ ntumi mmɔ wɔnom kyɛm so na nka mfa sɛ baabi a wɔn teɛ yɛtumi de wɔn akɔ no. Ɛfiri nnɛ de kɔ mu obi anyi taku anaasɛ sempoa na ɔde ahyɛ akɔdaa biara nsam. Wɔkyerɛ sɛ sɛ yɛkɔ so ara yɛ no saa no a ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛtumi ama akɔdaa bi ho kwan sɛ ɔba abɛgyina mmɔnten so sɛ ɔba abɛgyegye sika na wɔde aha nkurɔfoɔ adwene tuatua nkurɔfoɔ asoboa muo. Na yɛne social analyst baako a ɔno wɔ Kumase mmɔnten soɔ, Owura Obi twetwe nkɔmmɔ de faa ho ma ɔkyerɛ mu sɛ adeɛ no nkɔmmra nyinaa no yɛn mpanyinfoɔ wɔn ka ho na ama nkɔda yi wɔn agye nhini. Yɛn nyinaa yɛnim sɛ yɛn man Ghana deɛ ɛkɔ so ɛfa nkwadaa a yɛde mu firi neighboring countries Niger, Burkina ne others a wɔn abɛgu ha nom sɛ wohwɛ yɛ big cities no deɛ baabiara sika srɛsrɛ na nkwadaa yi yɛ na ɛm sɛ ɔman no nyinaa yɛyɛ ayɛ hwɛhan nkwadaa no wɔn yɛ ayɛ menace society yɛka sɛ menace society a ayɛ sɛ wɔn yɛ ayɛ aha adwene ama yɛ na ɛm sɛ wɔn susua ntiani nkɔn ho sɛ yɛanhwɛ yie na sɛ nkwadaa yi yɛampɛ biribi ama wɔn anyɛ wɔn nyinyin a ɛfiri sɛ ɛsusu nsusuasoɔ no deɛ ɛnyɛ papa ma yɛ ɛfiri sɛ wɔn nso na wɔn srɛsrɛ adeɛ asɛmisa sɛ wɔn nyina wɔn nyinyin wɔbɛtumi agyina nko a asrɛsrɛ adeɛ biom ɛwɔ mmaayɛ na ɛwɔ mmarima a dwumadie bi nom bi ɛsɛ yɛbɛhwɛ ama nkwadaa yi wɔn daakye no abɛyɛ rough wɔn daakye nso yɛ rough a ɛwɔ sɛ wɔ survive eti to survive no ɛyɛ mmienu mmienu ɛna ahwɛ wɔn bɛtaake yɛn no wɔn de asurvive ɛfiri sɛ Ɛɛ, wɔnni dwuma biara di, wɔnkɔsua adwuma bi, ɛna wɔnkɔ sukuu bi. Enti sɛ ɛbɛyɛ deɛ a, yɛnhwɛ sɛ saa nkwadaa no, yɛbɛhwɛ biribi papa bi ama wɔn ayɛ, na yɛayi wɔn afiri saa ɛkwan no ho, na yɛnstɔpo. Nte saa a, ɛnkyɛ biara no, nsuansoɔ a yɛbɛhu no nyɛ nsuansoɔ papa. Nea yɛte ne nka yi yɛ social analyst yi a ɔwɔ Kumasi ne mmɔnten soɔ, Owura Obi na ɛkasaeɛ yi. Abusuafo yɛmfa mo nkɔ ɛyɛ agodie mu nsɛm mu na yɛde mo ɛkɔ Ghana Premier League no mu na ɛnora matches ɛkɔɔ so ɛfiri n'ano ɛyɛ Memenda no bɛsi ɛyɛ ɛnora dua matches ahodoɔ a wei ɛyɛ week 24 Deɛ ɛkɔ soɔ, Ash Gold ne Wafa na ɛbɔeɛ. Ash Gold hyɛ nsia ma ɛyɛ Wafafoɔ antumi ante. Ɛyɛ Accra Lions hyɛ one, Karela antumi anhyɛ bi. Dreams FC one, Eleven Wonders one, Elmina Sharks one, King Faisal zero, Bechem United one, Bibiani Gold Stars zero, Medeama FC two, RTU one, Berekum Chelsea one, Legon Cities 0 ɛna Korɔbea Asante Kɔtɔkɔ so so 1 Hearts-of-Oak 0. Ɛneɛ ne yɛnkɔ amanɔne nsɛm mu na yɛmfa nsi. Yo. Abusuafoɔ yɛkɔ amanɔne nsɛm mu. Na wɔkɔ Russia man no mu a wɔn ne Ukraine man no ntɔkwa no ɛda so gyina mu paa. Bosome ne nna kakra nie yi a wɔn suae ko wɔ Ukraine man no so no ɛda so gyina mu yi ɔko no gu so ɛkɔ so na ɛno ɛna kyerɛkyerɛni baako a wɔno wɔkyerɛ Brɔfo kasa yɛ English language yi bi wɔ Russia man no mu. Irina Jin, wanya mfie no 45, saa bere no ano akɔ akɔyi ne ka, ɔkɔka deɛ yɛnka wɔ classroom ama adesuafoɔ no bi, wɔnom atwe ne nne de akɔ akɔma apolisifoɔ a sɛ meka sɛn maame no, wɔnom ahyɛ aseɛ ɛyɛ n'asɛm mu nhwehwɛmu. Na asɛm a wɔkaeɛ no koraa mpo no abusuafoɔ, na sɛ ntɔkwa ntɔkwa ahodoɔ a ɛrekɔ soɔ yi ɛna wɔkɔkasa yɛ sɛ ntɔkwa no ɛho hia, ka ɛbɛtumi a mpanyinfoɔ ntwa so na asomdwoeɛ ntumi nni ahim. Ɛno na aka ho bi ama nnɛ wɔkyerɛ sɛ wɔyɛ n'asɛm mu nhwehwɛmu. Sɛ ɛkɔba sɛ asɛm no sɛnea ɛteɛ no sɛ nkwadaa no rekɔɔdeeɛ no saa pɛpɛpɛ na ɛteɛ deɛ a, asotwe biara yɛ sɛ fata no wɔbɛtumi de ama no. Yɛgyina wei so na yɛde nsɛm no asi. Yɛn nsɛmfoɔ panyin yɛ Owura Benedict Asante. Wɔn a wɔbɛbɔ yɛn akyi dɔm so, yɛda mo ase yie papaapa. Anuanom mmienu na nnɛ yɛgye adwa tena aseɛ bɛkenkan yɛ wɔ Sompa kaseɛbɔ soɔ. Me din. Ɛne Akosua agye wo akɔ deɛ me ne me nua bɛɛma. Nana Yaw Boamale bi abɔ ga. Okay, sɛnea moteeɛ no ara no, eh, wei it's the maiden edition a motee sɛ ɛyɛ Akosua gye wo akɔ deɛ. Akosua, Ɔman. Sɛ biribiara da deɛ da. Oh, biribiara da dinn. Biribiara gyinagyina Biribiara gyana gyinagyina kwan mu hɔ. gyinagyina. Yaw. Akonta. Biribiara yɛ kama. Oh, biribiara yɛ fine, biribiara yɛ fine. Fine paa ho. Oh, biribiara yɛ fine. biribiara yɛ Okay, fine. okay. Biribiara yɛ fine. Na me ma mo nkɔ mo tena ase. Mo mo ni baabi akɔ. Oh. Ɛɛ, m'aberanteɛ baako so bɛtena ase. Na momfrɛ ɛyɛ ɛɛ ɔhene ni ɔsɔfo maame premani so ma me anɔpa yi. Na anɔpa yi no menyɛ official introduction on the adeɛ kyɛbea dwumadie so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛhyia mu a ɛɛ mobɛhunu bi a dako bi a wei ama na wei ka ho. We gonna have a good time here. Akɔso agye wakɔ deɛ ae professional player waba saa so na yɛaboa ma akonta ɔno nso wɔ ha nom. Ɛɛ me nua kuman nso so ɔno nso so abɛka yɛn ho. Ɔno ne din no emu odu, yɛfrɛ no Kwabena Kɛse. Kwabena, te sɛ Nyame adom, biribi ada din. Nyame adom, biribiara yɛ bɔkɔɔ. Na kyerɛ sɛ kaseɛ no deɛ ɛɛ amanfoɔ nsiesie wɔn ho sɛ pabene paa so. Deɛ yɛakyekyere a yɛde reba no, yɛgyae gu w'apampam a, ɛkyɛn bɔmb. Ɛnneɛ ɛbɛkum nnipa o. Wei ne yɛ wei ne yɛ mprapra kwan mu. Na prɛmo to kurom ha, yɛbɛka amanfoɔ ano atom. Okay, wɔhene ni, wɔba pa, na ho te sɛn? Yehowa nti, me ho ɔden sɛ akwaban. Ɛɛ, akwaban no yɛ deɛ? Yɛaka na yɛate. Waa! Nti, ɛɛ, team no nwiei. Ɛɛ, moahunu nan anɔpa yi, but ebi nso so nam kwan mu ba. A kyerɛ sɛ yɛtena ase na yɛde dawubɔ krataa mpɛnsɛmpɛnsɛmu no reba a, ɛnyɛ agorɔ. Sɛ anɔpa nonsia kaseɛ no so yɛde ma mo a, ɛnyɛ agorɔ. Wohwɛ amammuo ne ɔman no nkankora a, we can assure you one thing, sɛ deɛ ɛwɔ sɛ yɛde toɔ no, yɛde bɛto. Yɛse sɛ woamfa anhyɛ hɔ a, deɛ ɛhyɛ no, sɛ woamfa anhyɛ a, ɛfiri tɔ. Nti deɛ ɛwɔ sɛ yɛde hyɛ baabiara no, yɛde bɛhyɛ. Ɛna anɔpa yi, yɛne eh, Reverend Joyce Ayi, founder, Salt and Light Ministry bɛdi nkɔmmɔ. Na a quick one, ma memmra Yaw hɔ. Yaw, this marital abuse, look at Osinachi.